Arafoni ashafo mami enchiam na afensu memamo akwa ba megidi se obade na dom bibia ehhehye yie ede emamo bibia mpo enkoyi na ode aseda amotwedi ampon efise ono eno nim ne ye eno ye ma ne ma na abusuade echi na ade esa nyina esi asemfoforo esi enenso asemfoforo esi opani bi ede na asema ba bedan wo fidiem ha se ya tese na asem no emu orem eye ni nua ene ni nua eyire yare ba be bom a enya asem ketwa kra kwakoye se edam na enuaburu nyina apie mu bia nya asem ketwa na mepese obeka me ho ne ye twa ye ho sima yakoba na afi ne ho bia no ye de aba bedan ye nko ne nkongotie nenum nsem embra sisia obanyina udin de sai pacho efremi Kofi Minta eja minta ufri he na bai mama fi ebraso na me bra no so oti kotwi dia menene bai ono oti kotwi ba wo de oti ebraso me de ebraso na metie ti eya na maba besra no obesra no ono oti kotwi ono kotwi oti ne ye frene sai oti kodwo forcing kwadwo force obra pa minu ya pa no nye nchen ma me ko papa ko pacho an kwadwo force sa edi asem na wo wunu e wadi nanim de na ba ha de ania de na asie ni one ne yere ntemu asem edi kan no me bra no ne yere ba yare pa ono ye mpaboa ewo ahya adwa ye wo heye alaba adwom ho paboa fo na wo no kan wo mu bi na ne yere ba yare pa ma enya asem ketwa bule no ho akwa nti enu na kire ya na ono so ba be yare ono ne de na start ye ne de no wo dwom ho ye tie no de obeka che no so wo dwom ho no aprekwa pe no twahwe omso na omodi ne ba fie no ano ya ono so yakono sa nti se no aise omumio no nyina oba ne yare na be ma no so yare na oba ne yare ne de akoye se etirimuka kakra o yare a o se onu adura e odura onom onum a na ye se yare no akofom ama no be bosumi bi na se otimi ye bibia normal mbre to aduma no nom wa hwe ne sa almost be 10 good years na yare ne bai wa hwe ne sa na onu no die e beba se onu yare na wo so oba e yare okoto adura ne bia se nom na ho nto na onye peace a wo se mo nom onum na wo de a house se mebre ni ahoto e wo fie ho de bia de be chi bia odi ni nuabro sa no de oni de tifie ho nti e basa na se ofren a ne ye firi e bla so ni de meka kwa menimi nua be ye ko ho no ma ohu ye ni mo a ne mo aba ho no so de onu no wo so ye kire mu bia se atem ni dia wo so odi du atem bia no odbedu do atem du dia mama a wawu ne papa oni mo mo so do mo nyina atem di frafra basa a je se nyefe be yi nakakre ni na me bra frem se me yankmra na oba na sa bonu dua biu na ye mehwe no yo nane nti e ko ye ne sre no a me nane me se mi nku no a me ho ntome na dia na wo ke ne ka na che se do be an se o hwedi no se bo nya hwe medane odane duana da odane duana ye nia hu so no odane ne ye be fie no enwumre na ifi hon mo ayisa tu eto no asa bonu dua biom neze wodwo ho a wonte de oye na se numadu na ho to do na yale na e ha wo san so a numadu na ho to ekoto do no wo so nom e ma wo ma na ye friend no ofa abaya no ofa e bo na mane se asem se na ofa e koso fie hon mtibra to ba na ofa ne bai ena ye okan se ye ka chen se de ekoso no ye pese o baba no una o ayi wa wona na wa ofa se no o fa no de ne kofie kakra na o kohwe se obede o be fa na kakra na o de na kwa kwasie wo fie na me bra so nya na hoto omo so omo ntimi ma me fa akra ni mfiri fie ho efri se on ne tie na on ti sa nti se o yare de ha omo ntimi ma me eden e me fa ni mfiri ho no nko enani kina nti on me ofra me ka chem na se asa omo kanadie se yim to aso mu was nipa no ono wo yale wa hwe no a bepemne na se won so yale no how a de famu no na se omo mra me fa no omo so omo ntimi ma e me fa won kode a e se enya sa na o se ba
nti no ono me yes sade a ye momo de ase de beba mo ha no no ohwe mo TV no ohwe mo pa o nti no ha no de no so de ba ha obetimi mo betimi abo na ma na nyina so mo bi ene se ene ye ka gumu a e de aba beduru nti na de minim fa ho no no enti sese opena sumdwie ana opena yaresa ne na sumdwie nyina se ka oba no krampo no de titulu se ka oba no e free fi hon mama no anka ope but ya ba he no de mo so mo be ka ma yen na ya tuma hu se ada se mo be bo ana ma no ho ato no no anya na sumdwie atra no oba ne madaro ma na mo be fa so ba nti na ye de aba one oba ne wo mma one no mma omo ye omo ma nan enkwada ne we omo nyina o efie ho ewo kochi ho an omanyinyini okotete yes omunyina atifi ho omunyina wo fie ho be suban ekoso no de ekoso ma me na blabo mu no eni na eniye mu no ntino o man kra ne enya hwe mo papa yi omu mo anu kra o ka se bi abeji ko se ndu ma kra se man ko aduane kra se o yale aba ma yale awo ba no wotimi eye kaka aduane kra ba noa na o manya bi adida obi ye Mrs. Efri e bla so na okọ no se okoye aduane ama no so a okọ so na o buru nwua se wa be so on mo aba ba bibia ama ne bia nsu asumesi meba memo aba enti nya sem papa na sise ekoso ofie ho madaloma ma yen show efie yi a ye ka ho asemi ya obra na efie pacho no an fie mbra no afie be mani ahoto no afie onu afie pacho ani oba no nya sa hawo no obra yi ni ma ya na san no ne de ne da kokura da ensi aka wa bo ba no ho no ebunu ofa no nyina anim yare ni na fra ba nyina o start is o ni nyina o mu ni bibia ka wa bo no ho ne mretenti wa yale a wa hwe no abepem ne a o da so abo no ho ka no o mu ni nyina ofa na nkasa kuratori bia no ofa no otimi ba e ba beto aduro ni bi ma ne se won no otimi ka je no ofa ne se on de nye on yale o na on fe on fa aduro se me ha na adwen bia on yale so obi ahunu se o yale a o se o num aduro na nka ho beto da on num aduro no na de mfatanko no oye no na denti na moka kire ono na busua ne se se mo nso mo de hye ne ho mfa no enti wo mo nso mefa wo mo de hye ne nkonko hwe ne kakra o mo mpese wo mbeba mo se da mo se wo mo de o free se o ya o wa ne no yare enti no se abasa de o mo de o mo ntimi ye den e mefa no nko ba bia e mefa no nko mo fie ina se o tim bra so no o ha no ohano sa nyasem kite biambro eni ni na se kura de si dosi ende de ayen kamia se onya de kura de bebo na se onya no se obi so ade san obi enu ho o de ade agbonu paama ama nyasem kitwa so enti de akoso no ano nyan kura papa se mo bra no de na eye no o to se na kuma onante kakre bia na o da se no hu nyina adwodwo enti se enti mususu se eye de susu se be sunsumu ya de ko se de ese akwa na yentimi hu ne fa ba hospital bia no emfa no nkoye hospital bia no nkoye so still ya le ntimi nko eja mama no emra kakra se bi opese ogina ho a mu raise bibi no nko so otena ho ne be ha na otena mu ma ne be boa wo ne try mate na obre tia bibi ne so na mo mpaja bibi ne nkosoro mane mame kakra kwadwo ho te sei ko bia nyame adomo kakra de nyame ase adwuma be na ayo ba cho na me yesu mekani eno ana ade si fie ba cha dia na ekoso wa abrabom kan de obetumi aka kire me ba cho me fa ne se be o de o kan duru ba bi no abra no waka 2019 moments you may na mame 2019 me wajuma mo shumeka juma mo ajada ko be hu se me ni so abre me anukura akola bi nam so man se onko to aduani gale mlame ti 2 cd we di ya kwensi afi de be hu se make off sa nti mi muni me ko to apatanim na me so mama kola se onto eduru mlame
mojedu ana bibi sa ba na me power we bi ana me pressure na nso me na mo na me nim se me pressure bi asa afi anu na kire no gigri na na mfo na tamme anu kura na mantima na ante me amakwala me kire na dwuma ana oso a me de ne to no na chi gigri amde metu menhia omu ye bia nye na asa ba fo kakra no mu yi me na me de kofi ndi gigri ba na me ba dwuma mu na yare no asa ya mintimi ya me ba mintimi me ya me ba children's hospital g in baby papa abusuafo so abo amia ya se nka kwa bi so ne se bibi kura na ekoso ma brabo mu na minima ko mba bo amena me ho atome so ba ya still say oba na me ne je so a onzo mama aso mi twe kura anti ama me bre obia ade wo ye dey obia ipa jo bi nzu nom kakra mama ne num nsuo kakra wate mama ne num nsuo kakra na je wa home nso kakra onom kakra na waje wa home nso kakra okay nyamia ne me hwe opa ofie me das ja me fie o me kole do bi ho na me se min ti bin ko ba bi anti ho no ma na me da ti bin den to ma se fo ho na me da na me hwe mo ti ma hwa sama no ya ha me se me de be ko ba bi ama se bi obi atima nu ma sem a me bre ko wie se oba me ne ta me wale no amama ko hazo amaya no ade mat ayi straight way am de je okra na me ko ye no ade ye no ade wie na beginning na me wo braso o na me free di beginning na me wo no nyame anim na oba no ye no ma bi basa ba na o giro ho a wonti ase ntokwa basa ndi be wo fa kura sabi o me wo fa wa nya ba bi ko ka kire me se kojo oba yi dia da chu wa na wa hwe asem be ba o ka kro bia ma fa anya asem na me wo fa no so ti akonya so ti minim se bi ohun sa no ka kire me na ma fa na minim se bi o e bi afie wa ya tinti ana ma o ya sa ntimidini betu midini tu firi wo kwotena so ko ban e kwotena so ko ban no endi boso me ba akokora no ni fie wura no ye fufu okura ko homa ma bona se bi odu fufu am medino mi wa djuma mu ano frem se fie wura na ko tietia fufu no ti ko wi anse o se me chi fie wura no na ye police case kobla no ba ne sesa no nyoma firi fie ho pa kwotena ni ne ma ba fie ho hwim no jame ho timiana me dia kwani abasa kakra na ja fie wura ndi misika ma mo Ashton Court wo fa bo amiana odi misika ma mo Ashton Court na ja meje na me dituye me kwotena bufu ti bufu du no mo no so ya kwotena ho a ye same thing afi na kwa ye asole mimi ni fie no me sole ya na me ko se bi shume ka dundie me sole ya na me ko me kwan me bona ko mo aja me ko mba bi me no wo nti wo fie a wo hwe nkwala no sa me meja no ho no so na mbabo di me ka ma na yeti adakwa nwumre bi fira adwuma me ba he no e di asem ni odiditi fridge esi kwan ho no odiditi akoshe fridge di no nche ho odiditi wura na me nana adan na di aya anse na kro bia afi ni hu de akoso ye na me fira akonta ba ko se bla ya asem se na ba ti bla na bebe na je se emu odin gigi na je se ati afaso obi asema mi kan mani ble pa o na kasa ni nyemu no sister bi ofie ho e ma be like say entuma bi flano na entuma no wonyin ho entuma no flano de bi anti sister wa ko eti am na so say rapos ho yere no say ni say asora say no ko na so fu na ma entuma bi say mo van entuma no ho on fa mfira de bi ya ti nyame enim ni beteza asem no dana so na ne sister so aba se oba ba ye nti na nima na me gentuma na mtwa jatum ye ntuma na me yi ntuma na mtwa jatum se de ye koso bia no ebe ya me ye ni nyina chefe o ya okoje ayi bi o mo shinu wa dim se sofu bi na de ma no se de minim o di twa fie na ye ti mu nyina she fie ase be nya wo de a obi fie ya ko han di twa fie o nyina shia no kansem sa ti fie wura no kura no du ba bi na ayedin oni fi wura no ntokwa anti nyame ncha de na papa bi obofu odiko tu na nimu se nkomo be no nko di no ka chen sa asase ene ja
ɔka kyerɛ me na meyɛ no kakrakra na mekɔgye asase no ɔkɔtwa fa atia ɔhɔ na mekɔgye asase no nyame ngya adeɛ ɛgu so kakrakrakrakra me nko a o saa berɛ na woyare me nko a mabrɛ saa nti papa baabi a mekɔsii daa na sɛ ɔhɔ yɛ ayi kakra wura mu ka nsuo nti mabrɛ paa nti ɛdu baabi a mesi daa na nsuo kɛseɛ bi tɔe nti ɔhɔ na bu maba mu ka megyae koraa na madamfo bi a ɔwɔ adwuma mu ka kyerɛ m sɛ mennyae ɔno nso wasi ne fie hɔ a mennyae yɛni sɛ no gya meyɛ a ɛtumi de daa ne si wɔ kakra mantimi anwie ana makɔ force na mde akɔtena dɛn sɛ ntimi sɛ ntɔkɔ a ɔne fie maame no ɛkɔ no ɛkɔ wiase kɔ ɔbɔ maame no bɛyie ma sɛbio maame no mpɛ sɛ mɛbɔ ne din ɔbɔ no maame no bɛyie mennim sɛ nnɛ no adwuma korɔ ɔyɛ koraa sɛ gu sɛ ɔyɛ dɔko no ɛwɔ bofo so ɔde anim gu aseɛ sɛm koa meama busua mu deɛ kyɛ sɛ atam die korɔ bia mentimi nkama sɛm o ɛnɛ meteɛ mentimi nkama sɛm nyina wie nti deɛ kɔ wie nyinaa sɛ meyare mefa ne sɛ bɛɛ 2019 ɔno no deɛ n'akyi no 2019 mewɔ adwuma mu sɛ deɛ na meka no anafɛ m'ani so ɛbiri me ato ase kɔda mehyia hospital mabrɛ yɛyɛ sɛ abusuafoɔ ayɛ biaa mea so mako a ɛnyɛ ye ɛsɛ makwala sɛbe ɔwɔ adwuma mu ɛna ɔyɛ biribi a na agya ɔde abrɛ me atɔ aduane adi kanyɛ saa koraa nka sɛbe de nka medi koraa adi meka akɔ wie nyinaa sɛ ɔbaa no sɛ bekorɔ bi ɔyare ɔnyɛ duro no ɔnom na yɛn nyinaa yɛntra so mbie mu a ɔsɛ ɔno duro sɛbi mu anim a ɛduro no kɔgye akɔde bɛhyɛ ne twɛ anaasɛ ɔde bɛhyɛ ne turum ɛduro no ɔfa mo de brɛ na ɔbɛnom no ɔtete ɛduro no a na ɔkɔto agu kasa mu no ɛnam saa adeɛ no yɔ so ama maame bi a ɛne ne te bɛn ɔkɔ maame ne fie saa berɛ na maame ne kunu te ase na ɔmo kyee ne de ne tu mu bɔ food bikɔyii no ɔmo saa kyee no bio ɛde ne kɔtoo trɛde nti nyame anim na ɛha me nti mekɔɔyɛ na mekɔ ka kyerɛ maame no sɛ maame na adɛn na seisei na ɔsɛ o polisifoɔ no ka kyerɛ me sɛ me ba ɛne no na ɛyɛɛ saa adeɛ no tie a maame no nti no memmra na memmɛfa akwaraa no nka ho na anyɛ saa adeɛ a ɔmo ma no bail ɛna gya polisi so aka asɛ wɔbɛyɛ dɛn nti ɔmo kaa asɛm no koraa ma balance ankɔ baabi a na mfrɛ ɔno a ne nuabaa na mbɔ namande sɛ maamɛlɛ asɛm sei na aba wo nti bɛsene yɛnkɔ na wode biribia ni a mene waa na ɛyɛ ɛna mene ne nyinaa bɛfa akwaraa no sɛ yɛde de kɔ police station nti yɛde ne kɔduru ɔno polisifoɔ no yina ɔmo sɛ daabi yɛntwɛn kikirikirikiri na gye sɛ akwaraa no da police station wɔn a yɛambɛyi na mfiri ntɛm a wɔyɛ yi korɔbea na ɔno so akɔnya problem na bi meka ɔnan asɛm a meka korɔbea sɛ nyɛ fidie so anka wɔsɛ nka mesum na hu sɛ m'ani abere ɛka ma pɔ no ɛne berɛ a mabrɛ no ɛwɔ ɔbaa no ne ba no ho no wɔhu sɛ bɛka me dc dan no koraa toa so dc dan no anka dan no mewie no complete ɔtam nkɔla yi na ɔde ɔmo dam nkuto ɔtɔ ɔmo na ɔde ɔmo nam ha ɛkɔ wie gyi koraa nkuto hɔ mewɔ adwuma mu a na ne nuabaa no a meka sɛ mene bɛfrɛ no a mene ne kɔ police station no ɔfrɛ mo fon so sɛ afɔse nana akua de nkwalaa no ɛkɔ nkuto hɔ nti bɛsene kɔkɔhwɛ na mefa drɔpin firi kurom hwii na meduru hɔ na mekɔ ɔhwi mu na mekɔfa mo sɛ mommɛsene yɛnkɔ mo na moabɔ mamaneɛ nti mommɛsene nti kikirikiri no nom kakra mama ɔnom nsuo kakra ma ɔnom nsuo kakra kikirikirikiri na ɛfɛ yɛdu hɔnom a ɔka kyerɛ asɔfo no sɛ meme ba bɛwia no bibɛwia ɔmo de ɔmo akɔ na ɔmo nim me baabia meka so na ne nuabaa no ne ne kunu ɔmo na ɛfrɛ me ho ɔmo ka ho ne ɛkɔɔe na ada no ntɔkɔ hɔfrɛ nana kɔ bia mekɔɔɛ no meba gɛɛ no ho sɛ ɔda fam sɛ kataa kyɛ sɛ akoraa no yiwu a ɔhia medical ayi momfa akoraa no ma na memfa no kɔ hospital ɔmo sɛ da na meyɛ ne de ka kyɛ asɔfo no sɛ meme ba bɛwia akoraa no na ɔmu ne me yeye de kɔwia sɛ ɔmo kyɛ me na ɔmo de kɔhyɛ ayi kuro no koraa baabi a nkuto ɛsi ofia police station ɔmo kyɛ me na ɔmo de sɛ wobɛwie nipa sɛ mebɛwie nipa mene ne nua so na ɛkɔɔyɛ o meba bɛwia no nti ɔmo ampene ama mamfa akoraa nti later koraa no mofa akoraa no ɔmde no kɔto hospital ana meme kɔda access ɛwɔ saa asɛm no meme de meyere me mmaa a meba bɛfa akoraa no de no akɔ no ɔmo sɛ ɔmo mpene
Tingutoma ya cheme de me koto ne nkwala no mo on cheme koto says timi wofa ne be me nti anu na chire no afa na me di akwani aba akwala ne da hospital ntimi sori a na me firi kotwi na maba hospital be hwan sa kakra sana da almost be 1 week as 2 weeks asa no mu yi no nyina sika timi ma ya na kro bia na de go wi ansa chi na ya chi akwala no ana ma de ne ye dai efa ni tirim ko wi se onu moduro no so onu moduro no tena fa ko a ko won ko ma mi ni fi ho en ko ho mo ana ko ma chi no free ho no 2012 as 2013 na kro bia ebe si na me no ka sei me ka se me nya ho to sa ba ya ne nsem na me boa ma ye bia hospital imu ba ji ma ba ko oye nurse your friend Mr. J mitima boni dia kasem so friend is say papa no be kama sama kire wo mi hu dia me ye me yere no ene me ba no edu ba bi na fa o mo kwa asole no mo ba no mo ja duro no no so fo se nti na fe aye se duro no mo no mu nti no wutena wa mani di 1 month na wa no mo duro no anto aso pe na jese anim guasia pa ya kan anim guasia sabi na probia metiano sabi o tafrache mi nimba bia sabi o min kan se min ko bozo muzu gwaje duro da min ko tu duro da mi kra mi nia da je de ko sabi o sabi tafrache mpabo mi ye badwuma na mi de didi eno na wo ma dwenem ti ewi a kire nde kwa ya se oba no ono ne ma ni nyina pa me ba panyini ge no a o yare ya mi ma bo no ka ble no sister bi na enya na sabi woni ne ye adwuma kakra mi nka se eja adwuma ni jai ana bibi akure timi didi matam de onu ape me baba ma no se na kro bia se nye se ne wo friend na be gina se anu wa akora ne star onam se a wi pa wi ni na ko wi se nkora no mi tu omofo a omomfa me suma me ba ma mi se menko mi yesi a se me yesi me bla me hu how many times a mo ba fi wa ba dan dua metima ka se wa bom dua more than 1000 dua nkwa me kan da na kro bia 1000 enu dua ya oye ye no mabu ho na kro bia meti o me yare o nyame na awe mso abedu sable me kan da me yare pa makoma bi ntibi nyawe you know kasa ko akira more than ya was me jai to a sense na me home etika ma me be na me hu fifire sa be wo me ko distance bia na ye gigiri pe na mai ne kosoro tinana kro bia mati udin yo program no masem nyina se mi fie no intimi tena wo se sebe mi ama bra sam fifire na me be jadan wo sebe ade ama ni pa sebe o munchie masem ana ma wo mo ba wiase a omomo ame hokwan bia so mitiwe man sori anko kitchen anko ye bibi kakra se mi am de be koma no ho mfa we nyina chi no na kro bia mi apo na du ba bia me ye kakra no ma no asa be fa wadi mini abaye otimi nchen oba mi fie kura ba no aduane a wo doje se on pesa ogun no oba fie wa oba buru nunu ya sa abna maka ye se ma fie ha oba no aduane ma me oba ka bangusi wona media bangunu fadi a atonya manyi sei me fa ne da na adia antonya manyi sei ma kan kire ne wo fa na ka abaya ni free he ofili ntobroso ono mu free ne wo fa de sei wo fa James Montreal ye free ni James de wo fa James na menim wo fa James ona ye ne ho ade ma no me ba ja na busuano na sese akam nipa na doso e wo ntobroso sese ono no wo fa no Kumase ya o Kumase ha na abaya ne ma metiase pa cho ne ma me walo na ne ma me entiase okay ne ma me nua ene wo ho na abusuafo no wama wo no mu ahunu tebea akwadaa ni wom ne de waye entie bi omo mefa no nko na wo mo nso ntoa so kakra na kro bia enya asam kito ma ka fe du ba bia ma me home itinjino me ja ma me sister panyini me sister no se be onyame oni ahodin sisi ya odeka nti onu na ofrede wo fa James na no waka no sisi ya mi ntumi no wa ma ya be wo ne panie ne do wona wo se nko onu moduro eto aso no
wɔnom nti acha na wɔtwe ɛkɔ na wɔtwe mienu na aturi nti sɛ me a me ne ti fie hɔ no deɛ sɛbi o ɛde adue yɛ ɔbɛbɔ me saa na yɛ a woyɛ ne bɔne bɛɛ no abo dua bɔne bia na korɔ bia ne nyinaa kɔ wie sɛ me ba koraa me soma no a ɔtumi bɔ me dua me ama wo me ba koraa sɛ ɔnkɔtɔ aduro mmerɛ me na yaw kokɔtɔ aduro brɛ me nom na wabɔ me dua memfa no sɛ bɛyɛ 4 days memfa sɛ 1 week time asɛ 2 weeks ɛni me ba bɛɛma no sɛbi o me fie ɔ mekɔtena meyɛn kokɔ kakra wɔ me fie ɔ mayɛn kokɔ abuo kakra bi nti kokɔ no yɛ na me mɔmɔ aduane nam sɛ akwalaa no nkɔtɔ aburo wɔ papa bi ɔyɛ nikadi ka ɔmfa mmla na memfa ma kokɔ no maa me si da adɛn na mema akwalaa no akɔ na nyame na mehwɛ no mesɔre a mema no sika ntɔ aduane ni na mesoma no nti saa deɛ ɔma akwalaa no nkɔ ye na nakorɔ bia table a yɛabobɔ no a yɛada yɛ kato mu no bi ɛsi me dan no hɔ na wɔfa table no meda fam wɔ hɔ a metie wɔ na metie wɔ hɔ koraa na wɔfa table no a yɛ a me so pan meha sei nti ɔde bɔɔ me koraa ma meha ɛbaa mogya kakra ma metwa to ma yi so nti meda m'ani a na nakorɔ bia nneɛma mfa nkyɛ no sɛbe na wɔ sɛ me so meyi so me nyansaa na sofi bi fi hɔ na mefae na taw because me ma wo mekume ane deɛ sɛ wafrɛ na abusuafoɔ na wɔde sofi abɔ me na ade sofi na mese na mentra wo na kumi hɔ na fa fie no nti sɛ na nakɔ bia masɛm nyinaa sɛ meserɛ medwane atoa wo ɔbaa no mentimi ne ntena fie hɔ bio sɛ ɔbɛtena fie hɔ deɛ a mɛtɔn dan no nti mommoa me na mentɔn dan no antɔn deɛ a ɔmumɛyi ɔbaa no mfiri me fie hɔ mentumi bio ɛyɛ gye wahome ɔma ne nsa ntena ase na ɔnyɛ no home meba nyahotere nsɛm no ɛyɛ ana ebi ha na nsɛm no nso bi wɔ hɔ a yɛ ana sɛbe yɛduru yɛ mmeranteɛ mfie mu a ɛyɛ ana yɛaso nte asɛm na ano asɛm wei na meka bi akyerɛ akwadaa bi ya mekɔtoe sɛ ne nana ɛka n'asɛm ne ɔno akwadaa no adwa mo ayɛ kolo yɛyɛ ayɛ kolo ne nana de ne ka sɛ yo mo time no yɛ abagyimi brɛ yɛyɛ time no ne wɔ so mo time na internet wɔ hɔ mo time no na mobile phone wɔ hɔ mo time no yɛ abagyimi brɛ na mehwɛ akwadaa yi din tumi hu sɛ nneɔma afa ne widie mu afa nneɔma na ogyina ha ka nkwase asɛm mehwɛ ne din na mapake baabi o ɛna matwere kaa no te sɛ deɛ first ne yɛyɛ kɔ maapɛ no first no wokɔtɔ aberante a watwɔko wɔ baabi de ne nsa agu ne bo na watwɔko kae a ɔkɔ maapɛ no no saa bi na mayɛ na mehwɛ na mfrɛ sɛ krakye bra oh fada sɛ na watwɔko kaa ho nti ɛneɛ me fada mmra ne bae oh fada ɛna sɛ hɛ akwadaa na adeɛ nti wohunu kɔtɔ ani a wobɛka saa abaa akwadaa na adeɛ nɛnɛ wogyina ha na woka kyerɛ wo nana sɛ ɛyɛ abagyimi berɛ wohwɛ deɛ meka nana yi a wɔnyɛ obi a wanyini biara saa nanso ɛyɛ ne nana ne akwadaa no nam sɛ tie deɛ panyini te hɔ a ɔto n'ani a ɔhunu no wo wogyina hɔ a wonhunu yɛne a yɛyɛ gyimi berɛ no me na meka saa asɛm wei de kyerɛ wo enti wodeɛ fa ne sɛ deɛ meka no mefiri agyimi berɛ mu ɛna meka sɛbe saa gyimi sɛm wei ɛde kyerɛ wo fa kɔ wadwene mu na hwɛ sɛ saa gyimi no nyansa wɔ mu a obi na ɛka anasɛm ɔse sɛ nka wonim nyansa nka wobɛhu sɛ wagyimi nti fa kɔ waanka so wadwendwene mu na hunu sɛ wowo sɛ wonim nyansa yi waa wobɛhu sɛ wagyimi ade a panyini te hɔ a ɔhunu no akwadaa sɛ wogyina hɔ a wonhunu yei ne wɔfa wɔyɛ panyini na wɔfa te hɔ wɔfa hunu deɛ no ɔno aberanteɛ no gyina hɔ no ɔnhunu na wɔka kyerɛ n sɛ koo ɛnkɔ hɔ ɛhɔ toro ɛmfa hɔ miɛntukura mfiri a na wɔfa n'ani ngu ate aseɛ ɛna ɔtuu yɛ a ɛndɛ yi wɔn sɛ wɔka wɔfa ne nte aseɛ o
enso nso obo ofadi ka asam ofa woda asam a do buo nie na wo fa ase no ne ho mfa no tibra na beboa no obuo nie enti sabra no de no wo fate ho a wo hunu no no onu gina ho a na wo hunu nti ye kan they say dog me ofa me too ye ko han dan enio is the current situation emi ya sisi baby abedre yankopon hu ye mmobo na omoa ye nyi mfiri tuntum bia nsem tuntum nye bibini na ameka wo abusia ma me sanso na wasesa oje brani akokoshe video no bae na asem we sa story we die emu nsem na hu ne se ye hunhum asem enu nti ye beja amampenifo na nakrobia ne na bedwafo na omo mu de omna yesifom na afi o ma hye ama ye de yie atu yie obi aba e wo se yenya solution e de ma na how no de bae no nti penifo de omna yesifom a ne beto fom bia update bia ba na ma waso ate bi na wahu ni akwakosi som ho atom som ayomo yare na akwakosi sen aha na mede wusi da se na ebesan so ahia na me ka wo se aha eda so aye emergency Ghana TV ni amansan agiatumu like video na fe share na subscribe medin no se na munim de dan na akosi ade pa wo hia ma bonten a wo fra me ameje wo so da se na ebesan so ahia bi makrawa na madawase